Yo, Bantuma, when you are called, some of our brothers. Now, what you are going to do, walk back for your so, I know what's up with us when we offer community. Yama in it one train, I want you to once in a bed to Masakova as Mapa. Since I go by Yama is one pray, go to Kumasi, to Masakova the Kuraba. Yes, and you remember the more, what the man offers in 2 years. Was also a virus of the book, that one offers in 2 years. Was our son of him be a day for the real Massy. Was what do us in a better? No, but it's in the room. Was our son or son, so your friend said, I'm smoking out to brag. Was all free on, was good at the height of it. To be some more as a time. Was you doing something and you had there, and she were better. Was all of us who here, over much more, what as I was saying. About the thing I talk with us. Just some of the rest of you, I've never do my mind. Since I've been so many home. I shan't rest. Sabi, I will go back to one and Sabi. I saw this year. Come and come out by say, there's a Sabi here, and you put I am a more 70. And then the next year. Sanjay and the other. Was this something that I'm person? What the next year? Family and 7 was what the year pro champion. Also, family and 7 was what the pro champion. And was yet to be. And fire, me and 7 was what they was it 7 on fire. So many hours of almost about that. I remember 1953 was such was my brother. I remember out of my head, and that's at the head now. No one on the year. Oh, such as a offer. That's like my pepper. I was like a tree. I've heard the baby on the baby. Was it a baby? I don't remember some of the baby. Was it never going to be between the one of the kind? I went to say, for 300 boy. So, I say, we have 300 boy. What did you say? Running and catch up the man. Also, more running there. The other one, you have. What do you see away in the other? Walk out, was it one good day? Every man spent your work in the hall. Others have a woman who will be here. Who will be able to go. Saturday, the amount. Was one on the hall. Others have no beauty to go as a baby. Saturday night, dear, as a baby. Saturday was you. What's the better the better you very bad. And as a bit, a buyer, commercial for you, as a she every day. Saturday, I don't do any I'm smart. What? I don't know where I was in the John, that day. I need a crack. As a baby, walk on a take it. Now, the Casaka, the element fantastic, or you know what they can. Also, as a pro, as a war, as a medal. So, he knew that the children mind. You didn't say you're very punctual. I don't know something that's happening. Ghana constitution of Brazil, young. Baby, I was soon be a 1 hour. So, Ghana constitution of Brazil, so that you're teaching
ɛhɔ na wosom somebody go see in what my dear Bongo, yes, then go to put it yet about sɛ sɛ bɛ sampa ɛkɔsi ne hɔ asɛm bɛn anim ha ne sisɛm yɛaka wie asomdua ba sɛ bɛ kɔkɔt asomdua ba na sɛ bɛ aban tumi ka ne wura wɔ mu ɔhene ɔno ti hɔ no yɛsosɔ deɛ ɛma no kɔ hɔ no ɔhene ne ntimi ɔsɛ ɔhene ɔte hɔ yɛde sɛ tiri sɛ bɛ ɔsɔ tɛ sade hene sɛ bɛ na yɛsosɔ na ɔnyɛ hene wɔ hɔ sosɔ do so na yɛ sɛ bɛ deɛ ma yɛbata yɛhwɛ mo yɔ sɛ bɛ nokura ma a ɛmmoa ma sɛ bɛ Ghana ma nkɔ so sɛ deɛ bɛ nko a na pro house of chiefs wo timi se hene wɔse sɛ bɛ pro house of chiefs wo timi se hene ana yɛ president na pro man nyina wɔ ɔso yɛ president a na mo nyina wɔ me na metumi aka sɛ mafia yɛkye sa deɛ bɛ nko a president a wɔde kasa kuru na yɛ fɔno nko a obia tumi sɛ bɛ obiara wɔyɛ sɛ bɛ house of president a wɔde tumi so se hene wonfie ɔtwe na aso ankɔ woyɛ hene wie no wakɔ ɔso woyɛ hene wie ɛbɛ sɛ bi sɛ na hene wie sɛ ɔka house woyɛ ne bebrebe ɔsɛ deɛ nti ɛna ma sɛ bɛ nokorɛ ɛma ɛbebrebe yi yɛnsua nokorɛ sɛ yɛnsua nokorɛ ka yɛnka sɛ sei nɛteɛ wɔmɛ sɛ yɛmpɛ ma sɛ sɛ nɛte sɛ nɛte a Ghana man ɛnyɛ yie Ghana man ɛntumi nkɔ n'anim ɛbɛtɛ bi yɛkyɛ no wɔno a wɔsɔre a wɔno ɔhene no a wɔtena ase obi Yo. yɛkura no fo sɛ ɔnyɛ de yɔm yɛaka sɛ wei na ɛyɛ national house of yɔm yɔm sɛ sɛ bi yɛsɔ wɔ ha asɛm aba ma yɛaka no ha me bɔnefoɔ ama deɛ bɔne bɛ mu sɛ wɔbɛsuae kyɛ sɛ adehene wɔsi ababrɛ mu ɔgidɛ to no na ɔkɔ ne kurom a sɛ ɛti ma nkɔku na twɛ na ɛhɔ dwo nokorɛ bɛka no bɛde sɛ ɔno deɛ ɔnsuaeɛ ɔno tumi grataa no ɔno no nso no so ɛka na ma nkɔ so no no deɛ wiadwuma sɛ bɛhwɛ ɔ sɛ kɔhwɛ wɔ ma ma wate sinana awiadwuma so nana ma kyekyereɛ ɛnɛ ɛduru so wɔde bɛhyɛ wo nsa biribiara ntumi nsa no bɛhwɛ wo ma wate deɛ wo nana kuma asantema saa nam de hyɛ wo sɛ wo nana akokoduro ɔkoma asantema no sɛ akokoduro no abi na ɔde hyɛ wo nsa sɛ bɛtɔ ɔhwɛ wo ma no ɛhɔ mpagya ɛbɛma sɛ kuro no ɛkɔ fam ɔtɔ no hwɛ ne pagya kuro no ɛma asantema no mmerɛmmerɛ nyama wate nam sɛ metwɛn na aba wia saa na mahwɛ fi apere so no ɔtwɛn na ba wie a ɔhwɛ fi apere sɛ ɔna ne no baeɛ yɔm mepɛɛ ma ne akyi na mpɛ sɛ wobaa saa yɔm sante hene wɔde na mammerɛ na ma ne na n'adwuma ɔde sɛ sɛ biribia pɛpɛɛpɛ bɛpagya no ade so ka kyerɛ wo ansa nti na ɔso woabɛyi deɛ ɔbɛ bɛhwɛ hɔ no nso apagya na bɛka ho na ɔbɛyi yɔm ɛno a ne sɛ ɛma werɛfiri mu yɔm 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 nipa bi bɛba yɔm ɔka so wɔmfata nyaabotrɛ ma no wate ɔse sɛ bi ɔka kyerɛ no sɛ konwa a ɔde bɛhyɛ wo nsa yi ahobraseɛ ebuo ɛne tie nipa wo ɔkɔnya bɛgye bi kɔ bɛba wo nkyɛn bɛwura wo dɛm sɛ ɔmfata da bi ma no kwan wate na sɛ wokɔ bɛka no tie woba fam yɔm ɛbɛpagya wayɛ ɔso ba fam wonya bɔtire a ɛbɛpagya wo ne nyinaa no ahobraseɛ no wate akyɛ mpanyimfoɔ no yɔm ɛne bɛhyɛ mo nsa ɔntete ne yie ne nokorɛ wia ma sɛ mpanimfoɔ yɛba sɛ ɛde bɛhyɛ mo nsa motete ne yie mo ne nokorɛ na mohu sɛ sɛbe mowura no no biribiara na nnora moyɛɛyɛ mo ne ne tena mo a moka nokorɛ nkyerɛ sɛ biribiara na nnora moyɛɛyɛ woka nokorɛ kyerɛ no a noa ne sɛ yɛmfa kwabɛ so ntenɛ no na asomdwaba na wobɛsɔ akyerɛ me wie sɛ wɔbɛkyerɛ no wobɛtu no Yom. woanyɛ deɛ yɔm woamfa nokorɛ ɛne no atena yɔm sɛ sɛ wobɛsua akyerɛ no bɛsua da anim sɛ mewura nana wodama yɛ bɛkyerɛ akyerɛ pa mmerɛ foto pa
na ba kwa you to be to there e ba ha na wo what to say na wo what akonya no wie yo ba e na so what yo John, say what in the company some higher just there or yes, what in Edina, Mori, so Jimabi. When you say you know, when I'm there with Mosbura or your back or Silly Guy, Mosbura, you will do all more correction than I do all more. But no, you're going to say something about there or never did say. What do you want to answer? Say something, you want to answer, and I don't tell anything. Yo, or say something, when we saw here, tell them we don't need a brace and the maybe I can't watch it. Yo, since I come back, so I don't know. So you must say this shows that. Or say something, let's only say, Bumbi, a real mercy. One another 3 years. As a representative, moments now, and then all the shows that. So the top of man, there's an idea, not this own son. So the way you piano, who runs Anthony, Village to be governed on there, there's a separate piano, that I will see, Susana will see. So I'm not actually here, you know, this is you know, and so I love a cooking, Masantamas and Mabida, don't do what that's all. Who is there? But oh, tell a woman why I want to be concerned about it.